Metu ansam ne so an midimani etwemu ewo Apoema ntem no emu eye kra ye frɛ hɔ sɛ akye Mofram no wɔ Asenman so akroso mansini no emu ni sabredo do wani etwemu ewo hɔ akoko akuafo ewo hɔ wani abriye pa ni nyina ne sɛ wo mu kyerem sɛ wo masase so be sasase tam no wɔ ha no aduanan eye 40 acres wo mu anya nentiye ese opanimpa na so wo hena wo kuro ni so ton de ama omanfo bi enu nti wo makasa wo ho ese na wo mu srɛ de ekoso no egusua ekoso a wo mu nso aduane anase mpo no wo mu nuane ahodo na ebese ni nyina ne sɛ won sase no wontimi enkoso enkodi dwumadie ahodo Achim Mofram ewo Asenman so akroso mensene no mo Apoema ntam no emu na manebo efiri ho eba enye nikasem esanse akuafo wo ho no mo esu ni nyina ne se ohene owo Achim anamase ewo Asenman so akroso mensene no emu obrempon eyi mo nsama otoso miensa abomodin aton wonsa ase ye dia madwumaku bi a wo ba bedua emme ewo so na eno na wo kire mu se beye mfie no aduasa ne akire nie na won ado ewo nsase ne so a afibia won ewo etuo bi a won etua ochiremu a woye ni nyina pepepe nti won tiase se nsase a ebebro acres ne beye ahasa 300 acres boton edi ama ankrankre na wochiremu bi omu se ndobaya wadua ebie te se koko bayere koko ene ndobaya hodo no a na ni nyina eba be free wonsa pani ba ko a woye kuani na so sabe wadi deme woni padua na kwa ne mo echiremu a ye ne yie pa no de kom na eka se obrempon ayi monsa otoso miensa eje wonsa ase ede free wonsem a na kire se wano aduane na waje ede free wonsem no afei nso acres ne beye aduanan enson na mprempren wo pese woje ewo bra acres beye aduonu de yaje kra de free wonsem a wode mfidie besi so na ndobeye won adua nyina yetu ni nyina ede egu akuafo no ede yawo ekire wonsem Yohana hini ba se ombo susuafu na omoje 5 million nti the machine fafu no na be se 5 million ya tua nti obe 2 weeks na osan ba se don't you agofe nti ni kokko ye 4 acres 20 million tua na o man to mago white se yemfa mu bo afu mu na mo ba bodu kokko na agu na wo a ntoma bo wodi mu no mo ba enkan Afia dan Sunday ni yo ha na yeti se mu du kokon omo ba na menda ni kosi ada na eno wa afia wa fum ho na yewu se yedu na me ba ho na me ka se o aha na nka ho na ha na ma tua ka ma tua ma gofe o si da bida nti mi gina kokon na ase na omo di machine pia bia no omo di pia gu me so na me se ha nka ho na me bu nkotodwe nyina pa ho che o si da bi omo ye nti me hwe de o omo pia bia no ba me so na ma hwe ni yo mu doku na me di mi ka gwan fiwo ba kofi ko kachi asamman na oba na omuzi dabi ya ba na omadu kokko ni na atu agu akoko na so nkitwa na brodi me ba yero me menkene ho kokko na asinya omo afeni na omo de ko atutwa brodi ni na kwa mi nyahum ka ya yarfo nyahum ka je aduma me bia pa nkwa na me de bo aduma me bia pa nkwa na me de bo nti wadu agu di ma bra bo asi ye kachi aban se aban brem ya hode ntumi ye nti ye sra aban omampani se ombrem na omeko ye kuman ya de sede no oh ayo mine japade ani koko nti se mine japade na se nipa ku mienu miasa bi ebese ne dia na ye se aban brem na omeko bi man ekuafo Mofram ekuafo ka pese ejuma ye baba ye no onu anam sim de gbagusu ne sisa aba na bodu agua na ebusu me yeda na ma hwe ho simisra aba ya se omba na mo ponya kakra na yihu bia emfatwe ya ebusu anti ne yeso aba nso de nua meka no koko de first siga na koko to biem se koko na no bia didi ho ezo koko hwire yan a ba bia metufi adu adwuma be na me ko ebio ti se de yeso se aba no boy na omrem na o megba na ya hotomra yesa ya ba boy hu ya wiye Sanso na ohene owo anamase obrempon ayi monsam otoso miensa ede atudwa sensem akoko akuafo no ene akuafo ahodo eka no nukra bia enim bi kro owo a ye bese ye na sase kwa no wa training ko ye bese na sase kwa se o man compensation na ode ye ende asase ya kunya ne dia sa kunya ne hia na sase a emra makwa se meji ma de na koko na muzu koko na wu koko 20 years ebi die wu. It is a major massage, and no was a major massage on the movie. What did you next or day? Take a phone in your machine, and be more
ati asese ampa economy na mo yintino Amoah 3 million mo yem kontane share but wa share one yan tumi de e mama kwa zam de masase na ne pebia ntimi de teze majo masase de ma practical company share say every ekebia no obi abetu up 5 Ghana cedis per acre edi wa majo tu say nipa ma ko 39 edi amajo tu ayen krata edi ama mo yintumi de sa moto so so mo krata so mo zo ni krata edi ende mama kwa say esem